Dedu son ya ADOM TROTRO Prince Ososiedu akopie mu Independence Square ho na kaneba penny na Konadu Agyeman-Rawlings yede na yie ne ne hyehye ni na bekoso tuna wo ho ehwede ekoso osuye ntio ADOM TROTRO and the Twegumu Life and they be PMO ewa Independence Square, wo share mechie NCC and Ekoso Edema Yamamia Wenyani baby Eko Nana Konadu Agyeman-Rawlings Echina ne year bekoso ewa Independence Square no na mpinifo a womo presidency edi nhihye egu akwam a womo edi NCC egu akwam wo hwe eye efinfini a wo set tent ahodo no womo abo eye kokko ani tuntum na enkonya hodo a empenifo eba womo ebetenas na womo ahyehye no empenifo amiate asese ebusua ne ba womo ebetena omampeni so ene ne empenifo enso ba womo nso ebetena eye afan wo ho nananom ahemfo a womo nso beba no womo nso ewo bebi a womo betena ene mrahye empenifo awodo a womo ebeba abra ebedu a na yehu se eye ye maami a wonya ne bebi eko ne ma ewa ha eye kimati ene onuaba mrashibejeni owo kole klote eye Zenato Agyeman-Rawlings ni ebusua womo nso ewa ha ehwe eye nhihye ya mpenifo ediegu akwam director ema security operations ewa presidency COP Nathan Kofi Boachi enso edimu akotenipa ewa ha one asojafo mpenifo ene mpenifo ahodo ana womo ewa ha womo ehwe se bibia ebegu na akwam womo tutu niema ede afa echina eyi ebekoso ewo ahase yebedu an yehu se hihye womo de gu akwam no womo ensan kọ eye cemetery bebi a womo behwe na womo akura eye ye maame a wonya ne bebi eko me na me di mate ewo trotro se trotro ne ye ma mate ne agisu se awe